and now 70 and 80 more. And now, say, I tip up home. And he told the program said 32. No, but down 45, 23. See, I did not see about home. Maybe I'm a bit. I told the boy, in the public fino. Yana ni padre yana say more time. You should have any petty na hanko na wo hwe bia. Ese say onipa ade biara wo ye wo bramu no. Wo ba ye ne ntem. Wa wo jidi ni a wo do ho to awurade so bi awurade ye sti we ni so say no ye ne ntem. Hallelujah. If you say ebire ni ho wow, person do home awurade bomodia na ye nenten. If you say a brain ho tell everyone anybody say oh me na me life wa me na me life no munya na me mo me bra ja me life mommy and me life. Mo bi sa no aka kire nse ebere ni ho nipa nkwa etia nipa nkwa etia o she wonu ntofo no a o twe yen adwen agina bibi so o twe yen adwen agina bibi so se ese onipa edi onyankopon pe etenase. Praise the Lord. And so the body when you go born, it's an asset. Now, one year, the horse said, "You know, happen." Or she agrees to say, "As I see ya, this week, it will run." But then the Bible fee, the Bible fee, no say, "As I see, it will run." Until you to phone again, say, "It will run." Boami na me hu ma wie ya. Oseme na na ide. Na me na kakra na wosusu ama me no. Ni a me hu na me nti ase se mama me che e wa asase so. Praise the Lord. Ede okra biara wote asase so ade ba ko asase wo ye ne se. Wo besua se that you will live according to the will of God for your life. Amen. Am I really feeling that as I see a wura? Say your person nipa ma etena asase so no. Sa na sese nipa boy e homo den say e betena so. Obetu no me say asase e da hot to say the anywura. Do you remember that song? The guys are no. I yet to say the anywura, but e wura. So there are rules, there are commands. When you go on the share at all said, say nipa what yes as is one person share no one bra. So we cannot live our lives anyhow. Nipa to me one bra said you know but there be
nyame ahyehyɛ wayɛ nhyehyɛeɛ de mmara ku akwan sɛ asase ne yɛme dea so nipa bɛtena so sɛ this is how you have to live your life. Enti nhyehyɛeɛ ne bi ne sɛ onipa a ɔte Onyankopɔn asase so no ɛsɛ sɛ ɛsuro Onyankopɔn. Amen. Ka kyerɛ obi sɛ obi a ɔte Onyankopɔn asase so ɛsɛ sɛ ɔsuro Onyankopɔn. Yosem kampo mo no ti dumienu waka kyerɛ na wie ɔsɛ kampo mo no ti dumienu nkyɛmu dumiɛnsa ne dunan ne se asɛm na wie yɛ de yɛte nyinaa ne sɛ suro Onyankopɔn na di ne mmara nsɛm so na yɛn ne nipa nyinaa asɛdeɛ na ne yɛn nyinaa ne Nyankopɔn de bɛba atemmu mu na deɛ ɛhinta nyinaa nso apo bɔne o wɔbu ho atɛn. Amen. Decide na me pese nipa go no bra so patena sansan se we so dia you must fear God. Asa se usuro Onyankopɔn. Minka ba konka. Ba ko so ni sansan se we ya tisi so person patena se na onyi ni cha. You must honor your mother and father. Osi tiwaja ene wonandi na wonna no. And then every so what do we see? And then you will nipa master to them. And near Tranton Boroso. Okona young person be and your penny be and your best will be no wood shanada pa. Be nyame mami. Obi nyane papa obi nya opani bi na sɛ ɔbɔ na da pa ho bedwiri ne kura de aba onipa tumi ɔkɔtena radio so na afɛ mpanimfo ɛwɔ ɔman no mu na ɔsopa wɔn bɛhwɛ na young abamu akumaa bi ababaawa akumaa bi very young person na ɔsopa mpanimfo. Bible says when nipa person onyini cha onya de be ndi nenu se eni atranton e bosu ndi nipa no onuru ba bia no awaya to onuru ba bia no awaya oni onuru ba bia adofo nom asase wei e wura no boy no wayɛ hyehyɛ de ato hɔ se nipa ma atimu no wɔnhwɛ wɔn adeyɛ. Hallelujah. Ya kenka ye ne se tie ne ya. O se ni pampa. It is a grass. It is a sign. And kwano. And kwa wo ni pamu e was asisi no it's like grass. Ube huna na pasa I from enyumra papa. Obekono onka se esere no a na anapa aye from no ene na aye sa na akusa na aye basa Bible says na nipa mpati oka bi o sa enipa mpa etise sunsum kasa no omo aye nipa mpa etise sunsum Obekono ebrebi ebedu brebi a obehwe sunsum no na hunu bia Design nipa nkwati nkwa nipa wono ohu sunsum no so wona ma odi watie ebedu ba bi no wo sunsum no a ebre tie bi na hunu bia Bible say saa nipa nkwa ati ewo asasi so ti adofo no yati asi mo ya mfa adwene ebere ni ho bebre mo ya hwe ehu ye na ye nante wo Nyankopɔn akwan so sɛ de wa hye ye owura bi eye hwehwemu na ɔtwere ehu ma bi owura na yɛfrɛ no randisi akɔ asɛm a ɔka yɛ ne sɛ adeɛ baako bi wɔ abrabɔ mu a
nipa mpɛsɛ yɛde ho kra yɛmpɛsɛ yɛbɛka ho asɛm ɛnka yɛhyehyɛ yɛ ho ɛnka yɛade yɛ ho ɛno ne owuo. And so he says we don't like to think about death. Nanso ewiase mu no every second biara nipa mmiɛnsa ɛna ewu. Ɛkyerɛ sɛ second ne sɛ wɔɔkye ɔbɔ n'ani kɛ ɛbɔ n'ani kɛ baako a nipa mmiɛnsa ayera efi asase so kɛ na tere kɔ kɛ na tere kɔ. Kyerɛ kyerɛ sɛ ɛbɛdi sima baako no na nipa sɛ na ewu 180 every minute. Nti ne hwehwɛ mu no hu sɛ every minute biara nipa 180 ɛna wɔn ka sɛ ɛbɛdi dɔnhwere baako no na nipa mpem du baako efi asase so. Wana biara wiase ma mu nipa mpem 11,000 people wɔn firi asase so kɔ. Nti wɔhwɛ deɛ Bible no ɛka pa nipa nkwa ho mu a wɔn sɛ ɛyɛ dɔkwasɛm pepee. Nti ɔsoso wɔ apɛhyia mu no wɔsi ne nsusue mu no nipa 96,360,000 afi bia sɛ wɔhwɛ a nipa 96,000,000 ɛna ewu firi asase so wɛɛ. Nti ebinom kɔ heaven no na ebinom nso sane kɔ hell every year 96,000,000 plus. Nti adɔfo no sɛ yɛhyia baabi a ɛte sɛ yɛ a yɛa na Nyame pɛ sɛ yɛfa yɛn ho adwene na yɛdwen yɛn ho yie na yɛsusu nneɛma bi ho na atumi aboa yɛn. Praise the Lord. Enti abrabɔ wɔ yi a yɛbɔ yi sɛdeɛ ti biara onipa abrabɔ a wɔbɔ no asase so na ɛbɛbɛ awieɛ. Ka kyerɛ obi sɛ wabrabɔ ɛbɛbɛ awieɛ dako. Abrabɔ bɛbɛ awieɛ dako ɛbɛbɛ awieɛ. Nti saa nkwa yi a yɛwɔ mu yi dako one day onipa abrabɔ bɛbɛ awieɛ. Nti ɛsɛ sɛ enipa ɛyɛ ahwɛyie. Nti Bible sɛ Hebrew 4:1-2 no so sɛ etwa sɛ onipa ewu pɛrɛ na owuo n'akyi na ɔwɔ sɛ ebi wɔ. Hallelujah. Adɔfo na ɔpɛ yi no sɛ meka fom a ɔsɛ ɛnkwa foforɔ bi wɔ hɔ. Akyerɛ bi sɛ ɛnkwa foforɔ bi wɔ hɔ a ɛyɛ kyɛn saa nkwa yi. Ɛnkwa foforɔ bi wɔ hɔ. Ɛkwa biara so wode saa nkwa yi toto ho a ɛnyɛ yie. Ebi sɛ ɛno deɛ it cannot be terminated by death. Amen. Owuo entimi ntwa so. Sɛ nipa bɔ braa kodu baabi a Bible say obewu. Ebi na nana pɛ yehu. Na nhyira nka Awurade sɛ yɛ papa Asante wu a wɔwu yi wɔawu ama ne ho wɔantena se ama ne ho na mmom ɔwu wɔ Kristo mu. Nti nkwa baako no a meka ho asɛm no papa Asante Yesu nti ne nsa ka saa nkwa no nnipa bi wɔ saa nkwa life ɔbrɛ a nipa ɛbɔ no asase so it is full of pain and sorrow. Pain, sorrow, hardships, yaw, ahohia, amanehunu, ɛnyarewa, ɔbrɛ, ateteɛ. The Bible says, na yemu deɛ yɛsi apini na wɔkɔ anim kakraa bi abɔ sɛ osisi na aso mu na ha so na nipadua no ɔyɛ mmerɛ. Nti sɔfoɔ no sɛ nipadua mu no ɛyɛ apinisie nanso nhyira nka Awurade sɛ ɔde nkwa foforɔ bi asi hɔ ama nipa ba.
Na saa nkwa no eno de enya ayerho enya yawudie enya ahoyɛ nya nya ahoyɛ ne mu ma yɛ ne gye saa nkwa no ayerho ni saa nkwa no osu nim amen na ɛyɛ daa ɛne gye na saa nkwa no owuo ntimi ntwa no so da biara da hallelujah na owura bi a otumi ɛde saa nkwa no ma no ɔhɔ hallelujah owura bi wɔ hɔ ɔno bi otumi de saa nkwa no ma nipa wɔde kyɛ kwa wɔde kyekyɛ kwa wɔde kyɛ nipa nyinaa kwa hallelujah na saa owura no ne din de Jesus ɛsɛ owura no yɛfrɛ ne sɛ hallelujah ɛfrɛ ne Yesu ɔma nipa nyinaa kwa adɔpɔ no we make choices in life. We make choices. Ronika say make choices and let us say, Jesus see be baby. Jesus see be baby. Now adebira oni pa ye wa abrabo mu. The choices have consequences. The choices we make in life. They all have consequences. Ɛwɔ nsunsuansoɔ adeɛ bi na nipa yɛ wɔ abrabɔ mu biara ɛwɔ nsunsuansoɔ nti obi ne yɛ n'adwene sɛ ɔbɛbɔ mpanimfoɔ adapaa ɛwɔ nsunsuansoɔ obi yɛ n'adwene sɛ ɔde n'anim bɛbɔ ne ho safohene na ɔbɔ ne bra sɛ ɔno apa ɛwɔ nsunsuansoɔ so obi yɛ n'adwene sɛ ɔbɛtoto n'abrabɔ agyegye mu a ɛwɔ nsunsuansoɔ obi yɛ n'adwene sɛ ɔbɛsom awurade a ɛno nso wɔ nsunsuansoɔ ɔde fɛdeɛ ne nyamesuro bɛbɔ ne bra ɛno nso wɔ nsunsuansoɔ nti everything we do in life has consequences. Amen. Nsunsuansoɔ no yɛwɔ ne papa ɛna yɛwɔ ne bɔne abrabɔ yɛ wɔ asase so yɛ ebinom ayɛ wɔn adwene sɛ ɔmbɛsom Satan nanso yɛ wɔn kɔ convention mo a mohwɛ yɛ mo sɛ video bi nenam around wɔn se wɔn no wɔn bɛsom Satan nti wɔn kɔ hyia yɛ nneɛma a wɔn yɛ bi ne sɛ ɔdasani fa Bible a ɛyɛ Onyankopɔn asɛm Bible a ɛyɛ Onyankopɔn asɛm na wabie mu ɛna wɔresuan tubuo na kyerɛ sɛ wɔn huru Yesu na wɔn pagya Satan. That is a choice. True or false? Wɔn also wɔn abrabɔ wɔn right na wɔn deɛ wɔn bɛsom Satan na Yesu biara ni baabia na nipa ɛbɔ gye so na adeɛ a yɛawerɛho ne sɛ wɔn wura fi sɛ wɔn yɛ mortal beings ɛsɛ wɔn wura fi sɛ wɔn yɛ deɛ bɛyɛ wɔn yɛ yàrá tɛnɛ bɔ ɛna nipa wura fi ne ho awura fi wura fi ne ho sɛ ɔyɛ mortal being ne sɛ obi a wɔtumi wu o. Ọmọ wúrẹ́ fi ọmọ wọn sẹ́ ọmọ yẹ mọ́tà kyerẹ́ sẹ́ yẹ tìmí wú ẹ̀ma ni yẹ yire nípa mẹ́ẹ̀tì asase so ho danseɛ ɛna twerɛ sɛm ne deɛ sɛ awurade mami mma wie yɛ na mente aseɛ wɔ asase so sɛ mama ha makyɛ mama di kyɛ bi obi adi 900 years ɔnya 55 woso kɔsom Satan some adɔpɔ no awurade wɔ botaeɛ ɛfa obiara ka kyerɛ obi sɛ wote wei awurade wɔ botaeɛ fa ho na saa botaeɛ no ɛsɛ sɛ wohu na woyɛ ho adwuma ansa na wawu hwɛ onyame som no ansa na wawu ewiase nneɛma nyinaa awurade hwehwɛ onyame som ansa na wawu ewiase nneɛma nyinaa ɛnneɛ hwehwɛ nyame som no ansa na wawu
nipa dua ya enipa etimi di ho to so obetimi di ho to nipa ne nipa dua so na ne onyam bia wo biribi bia wo na o tu no fantu o ka be kire na nti otimi ya na dako no agye na ni so nipa nto de bo ase obremu a ogye na ni so hwehwe ewura so no amen nipa dua ya to da nipa timi de ho awo ho yi bible say da bi wo ho a asase so tumadai wo be dwiri agu oni party asase se ba meche amedi chebi wa asase so ya amedi chebi wa asase so wo be dwiri agu 2 Corinthians chapter 5 1 and 2 no say na yenim se wonya adwiri asase so tumadai ya ye benya epi onyankopon edai a wan fansansi a e wo hoda e wo soro hallelujah agiri fo wa ha agiri fo wa ha ye benya efia efri wan efri onyankopon edai a wan fa ensansi a e wo ho da wo soro hallelujah en ya sa se so to madai ye ko ye ho to so o so tie no ko ni mo re na nsan eye wo sa se so to madai ye ko ho to so ipa ba ko Sometimes you say nipa ba they go to the sisi na ni na so they go actually bramo na ha na way as I say so to my die the whole asem the Bible say yes Christ you do nyama dia Obama ye do nyama ni padia hallelujah and you nyama ni padia amen hallelujah amen and you na pay no me pesa mesa wo bre bo modern sa ubetu adamu bi wo wura no a wode nkwa ba ko no America ho asem no ma no me see a friend there Jesus me see a friend say Jesus ubahwehwe na ti kwai hwehwe Yesu ati kwai and then your dombre afa wa bra bo gina ma na fa wo ho ato no so abrabo ya bo e wa sitina mu yi no ete se de Yesu mirika kan hallelujah ete se de ya ba Yesu mirika kan nti oso ko Paul de abrabo ete to mirika kan ho na Yesu mirika kan ya Yesu akan no se de e ho mbra ete akansie bia e ho won hyehyeye enti obraya ye boy medical doctor say ho wo hyehyeye wa ho hyehyeye da ho pe 2 Timothy chapter 2 verse 5 o say na say obi edi agokansie nso a wo mo ne kunuma botire isi wa kono say de ho mra ne te enti obramu akansie a Yesu no ye ntoto na de mu wodi ho gura wo kunuma botire ba ko ni pa enti kunjidie ko pa hwehwe saa wura ya ye ka no ho asemi in that race if you neglect Christ you miss your way owura bi onu pa ena obetumi am wadi nkunim e wa kansie no amen nidin and Jesus hallelujah onu no mada ankwa nti dia obanya saa da ankwa ye ka ho asem no ene se obagye Awurade Yesu Kristo adi no afa ne se Awurade no ache nkwa Bible say na se de Onyankopon do wiase se ode ne ba owo no kro no mai no bia ogye ne die no anyira na wanya da ba no Yesu ka se meni okwan no kro no ne nkwa no obi emma agya ne nchen gye se ona me so hallelujah mrika yetu dabi ebebewie one day the race will come to an end ndio kasa bebewie no enhye no so se dako emrika kan no ebeba ewiye ohwe parable na Yesu ede ma nipa ma no a na o kire Lazarus transe bo ne bra na ode po no so transe bo ne bra wo mu nyina akran na wo mu sin ebe ewiye enti ya
America, that kind of baby. Okusino. And about Lazarus, yeah. But the phone was seeing was so thin and you know, a summer. Now, was it not a holiday? No, was it not a holiday? Was it not a whole year? Or teen and you know what some other who hear me, I would chill. Now, all pigeon and you know who said Lazarus, no, not talk about woman if you have a baby, the idea and O'Brien, man of Pino. You come out, Tony, say Abraham. No, because Abraham is so my Lazarus, no man is sat here and go once you make come touch the muscle. The baby I'm medium may pray. I don't know any power baby. Everybody sees it and I'll from my media castle every Yamoy home says, will be waha. Now I'm far home, my brother Yesua. Yesu Christo, a many panina. Yesu Christo, many pampada. So be added a hotel of swan. Obenya or maybe not the coma attorney. Hallelujah. I say, at least 70 years, you know, I put to Mummy and Son and I say, Nameti and be every. I hear one more I say, when you go on to my Asante, I don't know who I used to take. Yamia 7 trains, Brandy, Obama doubts and up here. Somebody in the coma 20 years. And then I hear when you are here, I don't pay so we were on my Yesua, and then your dombre, and then your Pajeta. If you have a son, so bravo shading. So with this, no bravo here on Savisico. Oh, sir, and go for yes, you know. Every day, as some I can catch and say, I will dance with your down, but down to so die in the chair. But to be who I must say, it is not like that. If you know the phone goes here, it will be who I must say, it will be woman, we ask you, be woman, and one of my answer. Or Conda, here. Da mani da osaya ojibia eniho emano adokonum ade ba ko a ehu obre ene se onipa bia ne wa woni ebra woni be fi asase isu de senti de wo ye de ntem ka tiro bi se de wo ye de ntem ka wo ma Yesu ntem no bitumi ama wo da nkwa na oma okuma toye nipa be di chebi wa asase so ndi yampa ya mwa dwe yamfa ya homa owura no a komada kwa ewrade ko nhyira ye nyina amen Nisha unya mesono asana yase yemanina amen Nisha unya mesono asana Se obi tukwan na okona oncha enema ehia no na offer anopa so fo aka tra yen se life on earth is too short eye short nti ade se wo fa edikan eye Kristo sa anopa wo fa ho ma Yesu a ebi ogene bia no de ma nsa so ye hia wo eye Kristo wonya Yesu a wonya ade ni na wonya Yesu a wonya ena sumdwe ane da sumdwe wan the person no ma Yesu ma nsa so Ije wonya me so no ansana oh ya se nemani ami se wonya ya se ya padi ni na asa wo hwe no gra paso be yenya Yesu so no ne okwan no kra na nkwa obi nkwa agya nche life is too short. All you need this afternoon is to accept Jesus. Why am I man as I said now share that it said. If you unya me so no asa. Why not know small so? Ebi ojina bia. And everybody na na ko so the same brother. If you unya me so no asa na. Oh
And I say, one of that come and kind of each other. Don't forget, sir. Yes, of what I say, it was only per. Oh, to me, I knew 122 years of call. You can't. And our Jesus will come if you woman about. And I bet one, I don't know whom I use, breast interested. It's all about Jesus and nothing else. And why I can't say for years, what can I make any much? Ora yes. Me did the same your people ye. Now me born in Tina yes be we. Now me bimbo in Tina with your name. And you have a fun as a bimbo. And me cry jam. Na someone. Men come yɛde asedama wo din yɛde ayɛyie ɛma wo din wasɛm ekura nkwa na wasɛm ɛyɛ tumi ɛwie wama abɛsra yɛ aka kyerɛ sɛ yɛnkwa na wasase susa